Premo ato aha eye SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Prem to broadcast ya secure sanitary pad asasene ama awiei enyema nyina gu na kwamu kama na nyema nyina da na kwamu a ebi mpepe mfa ho ne nyina delay num sankrane na wono watwa kwamu na bibia timi aya fine no eno ne yade brawo no abusia hye nso enye secure sanitary pad nko a na aso yasene 20 na 74 ye twaniti afre no T74 wono nso aso yasene eyi mojamu haw nyina e de afiri nipadua num e de amayen sanso ena time herbal mixture and a time HH mixture and the capsules no ono so adawroma wo so yasene ama yatimi asomwo enen sem wa yede somwo wie no na possibly ene say ya ba konfirm man temo abamu abi mfinhye aduasanum wono mo kire say adonyefo bi atone soyere na san ne mutie na nadmo adwumekuo no ne fa ye wo timantem aye nkyekere afa akosomodam a won mu bebie no sanso ena ofankon samam kwan no kane soafo na hwe akwan ne akwantempo so edna no atomu e wonsam ne ho soafo hwe ahode ne ho nsam so de atoso se enye de bia na Ghana akuafo ebehwe osuani na mom ahode enya edifiri wo wiamu ye no nso beboa ama yetimi ayekueba na yebeko Kaneshi District Court mika say immigration officer ni pabonfo bi yesuso se na danfo eku no yensentrani na na oponchecheku wo hono mu a ye ne bedi nkomo ekuo bi ye fra mo se PTAAM Africa ka ho wono mo se yabato okomisa yenwani nkonsa wo mo se die ntia ene persons with disability nso na ekasai wono mo se aban kai wo mu na enwuma bi wo ho a wonfa wonom enhyehyem na efutu akode ama emmabuno emma titru ne memu a womo sisuo ese womo dress na enye kura hwan ena etufui wansan fufuro mu no nso no yebekọ Black Stars fo akache sanse ne o se Black Stars womo gina akono World Cup qualifiers no na orimnyamfo Kofi Adams wakasa afa ho ansa na Zelensky ne Putin womo ntime no masonwa abuano no UK minus say womo ababo so ta Ukraine echi se achacha efumle echi no ensam no ahodo bebre eka we no ho ya etwa ne ho ewo SOMPA 106.5 FM so ewo nkran no ebesa akotwam ewo Kumase SOMPA 93.1 ene ya SOMPA adiosuo ya headquarters no ayiko 100.9 wonu su Kumase obaji agum na wonu ma wo Kumase na afo nyina so nya bi atie afei France abrochimemu wonu ma hinkro Paris no mu adamfo pa radio enso oje etipete so wo mo se sebon wo mo je ne kama pa SOMPA 101.1 ewo Takwa 103.3 ewo Takrade 106.1 ewo Tachiman 98.9 ewo Sunyane 90.7 ewo Nkranza ena SOMPA 101.3 eno nso ewo Doma udu mfimfi mantamu ena ne nkwado efiri kabokasu ekopa mankasim ede ko ogwai mfimfi woni nyina no baka no wo mu nyina atie ede free ma Kingdom 106.1 FM eya akọ Play Store ene App Store ne so na ko download SOMPA online app no ubenya ya hwe ya san tie e wo hono bibia timi aye fine udi ko da na so bia wo fie na se wo pese onya bi etie a eya hwe ba bia radio account na ngam ne wo e wo decoder na so bo se SOMPA FM ya boy Captain Amband ne kama ya ejina mo tretre wo mo aka no uko Facebook wa eya SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube no eya SOMPA FM live ensem a wo beti no enawie ene ho nsem bebre aka ho ya yakruche nyina de akoguru www.sompaonline.com yesem fu prince atabo atia da woromenti ensem nyina agu ho afoforo bi ka ho yanu mu a wote yenka awie ewo kaseye mu no eyemme OBREMPONG nana kwaku ampoma mene triple amai ejapia apam dada ena afi OBAAPA nana ya kechre afi ensamnuni ye konfimfini mantemu ho na ye kohyase ede afire na ye hyase afire mfimfini mantemu nso a kasoa afa ho na meko ewo fijai na enkra yensa kan kwaku ade mato ede amane ye kire se ebamu abi wadi mfinhye aduasanum benowusu ene ne din dodo na afre ne bra ben na POP ene Waton Plaster of Paris na ekwawie ye no ebamu ano adonyefo bi akwa akoto ne so yire ahomadakyin na yesebra wo ho no a
enkrofo no ba ye no a no wo fa ne phone ena ntentem wo tintim nsam testi e de ma ne fiewura wo twɛn fiewura nya no ekwawie no wo san dan bi kura de kɔma wo mo a wo ne wo mo bo afipam ne bi ɛno nso ewie ye a wo mo eba afie hɔ no na kyese wo mo a eba ba be ye de wo mbeye no na wo mo afa no no mu mawie enti ewie hu bu ana abɔte mamufo a wo no wo mpɔtamu hɔ no bi a kwakua de makoko pie so no se na emoja asɔsɔ ɛwɔ hall honom ne saa enti sɛ tie bia wɔn mu susu sɛ wɔn mu di mpreso no pre bia bam ana sɛ anhweye obi ho betimi aka wɔn sɛ wɔn nya hu ba bi kropɔten a wɔn de bra bɛn afa de nanso wɔn akɔbɔ apolisifoɔ amane a wɔn yɛ hwehwɛmu sɛdeɛ mu nsɛntiɛ de ɛkɔ ebu atɛn de ɛbɛ ebu atɛn na mmom atɛntrodo no yɛ de n'ani sɛm kwakua de ma ɛna ehunu yɛ kwakuma hae Many amejoso. Na kaso afijai ho no yese eba ne sen na bra ben sese yehu no SOMPA. Yo bra ben meka chira samre ya me no ka se die fofie ne to ata onyankopon na dom nti e komansa na eye fijai eye kura no no die enye kura ye bro no eno wo eye gomu anyanya no empotem wo bebe na wona ngasa ye bibia eno so eden eye kasoa na nefiri ho nyina eba ne se abrante ya samre ye feno eye bra ben yi ono ena endrada na do or send a message edema eye nifi ura se akonfoyen fa ba beto ahye ne so nti omma police for man here na fe police for eye den emo mode no mo meje no emfiri eye omanye for ni se se no moduma te no sa ne te enti ama bo ne gire se senior na adia sanu nti no efiro no nti an respond no nti ho na echese abayo ba ko no so eye ne neighbor oni no wo pomo you know bo modern friend no ma echese nsa eka no nti ebra police for ne ba ye no echese akronforion for na to pia fejan edi nkuruma yo mo na se dwane kokrakrakra menu ka se die enye asem keto na bra mo ko ye no ne phones ne laptops ne nyoma de condemn to girebu anya asem keto Sammy ameno okay won eko na eba na sa no police for abo modern pa se akorion from won meto mu gumo nti na je so mo ti ba kwachi wani a wo mo yes ade me prim sam radio nya ade police for atiri obia ebra ye du vio ne bo modern ene eye ne bra ba ko e ka sai na sei e na o ka jena yes umpa is entry for eno eye kwakua de ma wono na asemi nyina wokoko hui ni se honti wono mu a na ewo ho a woni semu bie no na bra messages no koi ekoko obinim phone so a won bebu ani a na eja omhu se moja asoso ho no safo no bi ene boss amani. What happened is that anapa we namada na menya call say me bra again bi atuno na anwe saba ho me ja ye hye ko du ho na ye du ho no me ye ntie say the ball be 50 year ho be bi no na o send text message come man fever say anwe saba ho na o mo ba ho no o mo ba be robin nti on fe police em say fever no an respond to the message early and o san send ye nua ba kun so the same message na so ye bo modern bu dan ni call ho no na je say omaye ni omaye bia afa nipa kuno ekoda dadadada ya na ehu ye no eni moja egude mu ho eni ni laptop ni phones aho mienu a yebu mu na so ye say ni 100 phone and krande eni de mu ho nzino ye bomodi say ye be free police the police ba he bia say ni anyama ni say nzino sisi ya de ni eni man say ye bo police na man de police no nzo aka che say omudi hunduma bibia o megina so ehu bikodi ai see ye nipa kuno ni bibia ifi ye weye asamesi ewo Gomua East abatwa mpesua so fijai ye benka so a eno na afipamfo bie no ebo ho amane
Yebekwa umano so na yane yensentreni nana oponchecheku edi nkomo edi efri Kaneshi District Court yenyina nim asemu a ekoso ewo honomo immigration officer ya nipa bonfo bi yesusu se na damfo ya wone ne bokosi atafre ena oku no ya enam so ma meka se potifo ensa ka nipa mienu ba ko podie yese wa fam ahwere ne nkwa na ene ena court no akwa setena yenkwa umano so ne yene yensentreni nana oponchecheku eni nkomo emfa ho nana wote me nka ma han me do so mame yo boye nchemu ede na sie me da se ena eye Kaneshi District Court eye immigration officer a chese ebeto dwa chese nipa bonfo bi ekoje ne kra edi free ne nsem no ena court sanso eko asetena no omahwe se yensan so mrametena sena yenhwe kwan a yebetimi afa so na afei omahu asem no ne pumasibre na ye kai etifo se na wotwe beye mienu nie ye ba court no eye nhwehwemufo eye aposifo bo omhomoden ema wo monsa etimi eka eye nipa baako ede kan eye nyanya omo ache no ede aka hono no na ebra ombe piemu na wotwe mu no ena eye nipa benu ni otoso mienu a wono no court insa kan no se ne lawyer se ne ho mfa no enu nti court hwe eno ka ho bi ena womu gina asem ne so a ene no womu ede ba be hye ena sei no na ene ne ye ba ye no enkra ye nsa kan ye beka ya na wotwe be mienu ntam ni ne de tuja chemu se hwehwemu asompa ya ye ne se aposifo nsa ka nipa miensa nti no nipa miensa no ne wodi kan no aye friend bright nti ye chi bright wie no ena ye mo be chi eye ziga ede eka ho ziga awe omo chi ono ne wie no omo chi ziga ene abrante ba akoka ho ema womo ede omo kokoto aposifo kokuma ade chinye no ye susu se owu ede da eye cells ho no eno ena ye de eno ena ema eye aposifo nso ede sai no hwehwemu de but no pokura no o ma hyada mbo ne ho nsem bebre enam kwan a ono so fa so oto a nanano ewon sie do no ye din a yate se ye frɛ no eye junior nti junior de meka say ene won ka phone sanka junior ka ho de a nanka nipa makom yensa ne susu se court ana aposifo ensa akomo ene ye bepie mu court wa no mu sei no abusuafo wa ha ebra ye de bright ene afenso eye zika eba bepie mu anu sei no sene ampem bebre na abusuafo ne ye no omo dwalai pa nta yom hu omo a na abufo bi aba be hyo omumu manya abusuani baako ewo eye aha no mu sei a ye ne nini nkomo o kyerese ono ankasa oba ene eye kin bright kin no mami ye mo akwa SOMPA kase so be me na me je mo so ye ho se bra ye de eye suspect mienu yi ede omo ba ye ho se wadwalai ama kyese yanso mu krompo ankade eye wo mo ayi susu so maku eye odihye de na na esie me da se be me na abra me hu no me ba hantem na me nya me hu no na bi yensi ba me hu de wakum ye de hye no ye fie bosom wo okay bosom no ne ba ya e ma ye be ye sanchire ne nti bosom ne etisi uso e ma na utwa ho sa no mpacha ne okay nti no ene ya back de na hwe ni me hwe ni mo se ye be bo ne kumfo na ya kokuni na busia ne ye bo ato ye yem ye de ne koba da bia sa no da bia bufo ne da so ye den ewe mu e kwan ofa so a okum ye de hye no chese ya dwene ho ayenti ase ya yesi obi kumufum a obi nkum nja sanka we ni dia nke yenya mamra ento ani dwumadi a wodi so dabi yampene kora yenkuni bi ne kun bi a ye bobato ye so watena se na wadidi a ebe haye pa mo me da se abrante baako a ono ene eye kini omo no mo nam pa make mark say key witness a ono so enim nsemu bi ema ewie chekrampo no brighty efa form friend bi sa ne se omo na manuano miensa kin bright ena eye Enoch omo na manuano miensa inti bright ne frɛ Enoch ni bisa kin no na immigration officer want to say
obisa na se opani asɛm yi ɛwɔ mu sɛ wakasa ho bebree ɛsesei no deɛ na wohwɛ anim afiri kɔɔ so sɛ sɛ wɔn sɛ kɔɔ de mmara ɛna ka asɛm deɛ ɛɛya yɛmenya aka nnɛ kwankɔmɔbua no kumfa ama yɛ but yɛgya biribi ama kɔɔto no sɛ ɔmo nso yɛnwa no wɛ nɛ na ɛtu mu ansɛ pɛɛpɛ nie nɛ na ɛtu mu ansɛ pɛɛpɛ a ɔkɔyɛ a wama bi mu no deɛ deɛ mpaebɔ nyinaa ne sɛ kɔɔto no nyɛ asɛm no ntɛntɛm ɛsɛ ɔmɛtumi de asɛm no amanyɛ nso ho baabi a yɛde ɛbɛkɔ akɔsi ɛna asɛm nso asa hyɛ yie ne da no ɛyɛ ne yɛ 21 September ɛwɔ Kumase ɛsɛ no yɛsɛ yɛhia no sɛ yɛnwa no so no ɛwɔ sɛ yɛtua koraa no akyi because sɛ no so da ma ɔkye ne maame so te ase dɛ bia maame so di yɛ at least ɛtumi si no kora ma abawa no koraa ho atɔ no kakra nti no 21 September wakɔyɛ na ɛyie no ne a wakɔsie no na mmom no yɛbɔ mpa sɛ kɔɔto bɛtumi ayɛ case no ntimi ama yɛ meda ase ɔbaa mama ne bɔ asi Oh, Nana, yabeda se papa ene wamane boy busua nipa yede ne kasa ye yensentreni Nana Oponchechekua make say Kaneshi District Court womo atena asem no so hwese nipa mienu womo chi nipa miensa mom ena baako awuo mienu na aka no bebi a womo ehyebre ede womo ebekwa akogina me eto akase bono eso na yede bukopiem ewo oti mantemo nadmo dwumeko ye wo maimo ne fa ye wo oti mantemo ede enchechre bi akopie mu ewo hono mu a ne nyina efa akosombo dam nso a eda wono mu enche bia wono mu ebebie atomu na wobra sancheche ekoso no Deputy Director General Edman Nadmo eye Owura Albert Akuka Alaguga wono eye Deputy Director General Edman Nadmo na wode ato central for enimu se adwumadie ya wo mu eye epe eye volunteer group na chese wo mu ompeso wo to ohusi wo na wo mu ye adwuma edema ban no wobra se bio yentua wo mu eka no wo mu ekohie mu a wo mu echeche kwan ye ombefa so a se emu bie nso nko atumu a wo betimi aso ano na wobra woni central for din komo no yenkotie nsam a honorable Abed Editunja inviting NADMO directors in all the district assemblies, and then the regional minister, and then other stakeholders. Sir, your person kind of say NADMO work no this time. No, your person reactivate volunteer work. Volunteers no more, but a person on Baba Boa NADMO, my fight disasters. Our various districts, all forms of disasters, whether it is flooding or fires or any other form of disaster, because you have some training and equip them. And you have never as I say, use fight disasters. Adishma Mani Pokasa ye Deputy Director General Edema Nadmo Owura Albert Akuka Alazuga nene eni ekoti yero na owie ye no wa mananso a Yera Foster enso eye oti Regional Director Edema Nadmo enso edibi so se sanchechire owogidie pa se ebeboa ama so mu bie nsuo nko atumu a encheche no wo mo aye no ombehu kwane ombefa so ombeso ano scarcity disaster management enye say nyema mbesi ansana yebe eye nwe djuma na yen ko che relief items but preparedness nyema ebe ye na edi be tukwan mu ama say nyema no ensi nti sa train we o mama no ama manyaji pa say ejuma no ya yes 50% of it because uko ministry bi mu a nkofo mo ho no mo the first person na obetumi contact on bibi esia nti say ye train da disaster volunteer groups no a obetumi aboa e wo kwan bebre so say BBC e wo ho a obetumi aye the first people on be contact o mo ana o mo be rescue nkofo no ansa na management obetumi aboa nti sa train we e be boa e nti ye be ye afam de ye be ye ama obi a Adishma man the Pokasa ye Owura Foster Jerry wono oti Regional Director Edema Nadmo ya wone yensentroni Nana King edi nkomo efi oti mantemo yetwa ensem no eso na enrada ena Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama waya so ono ontra ne to so saa wobekọ no nani akotire mu wo ofanko pokuase amasamai ekosi nsawom kwantempo no ya dobafo akasa ho a na no pempo Ghana Today na ye ka ho asem no wose wontra Jubilee House fe na onye se osofo a wo hwe akwan ne akwantempo so nti ne wagya na saa dobafo attract so be demonstrations saa na wakoye no okohu contractor no ne bon komo no chese mampani chese wono wote ase enye ye di sanse abaye twam ana kane mampani na nadan kwakufu ado eda no wo mu kwaji sika
loan facility on kwaje ye no na nka betimi aye kwan ni nyina wie nso na wonim ne enti a wonte ase se ne enti a contractor betimi aka se kada ho enti no wo sa na ne ma obreko a wanya adwuma nya na aben ye ba ye ompe kwans kakra ede ma contractor ya na nka ntwom se ekwan no anwe ne segusu da ho ene ye kasa aye pa eno ena sa abra no soafo a no wo akonya so onimnyafo Francis Asanso Boache wo se help ani higina nchen ne yankasa pani atwatro nanso obekasa pani atwatro wa ha osan se sika no wamode ye kwan no eye $200 million na ye Afrexim Bank ene won kwaje no na emom na nya sika ebe wie kwan no kra ka se eye fully funded project ene won dey ye na emom na ye support ene won dey ye enti so kwagina ho na oka se sika ede be ye kwan ni nyina ene won kwaje ye ene won mantimi amfa ma enya no kra na emom eye ne ye dey so asene enti aban ye ne aka no. Now, the entire cost of the project, $304.4 million. And I buying EcoJ facility bill, Afrexim Bank of $200 million to support the financing of that project. The balance of $146.4 million per the arrangement was to be financed from budgetary allocations. And my penny point now, Okoka say for Jessica a project, the blue no Tikanata as you meet project. Next and yet the correct and yes, I it now. Finance minister in the city, finance minister Abra, yeah, for this alone. No, the chair of the finance committee. Bantman Brashebejani, ya Caneno, no, I saw for her quine contemporary or my Ghana Francis Asanso Boache, Nene, and Yete, Minister for Energy and Green Transition, Yera John Ablajana Ponono. Na one of my Shemudia Biama SOMPA Central for Copiasia, and come away Piemuno, a Bama Yaquia for warm maimu. Na one more say, but I said, oh, her Yaquia yo maimua. Said Chediampo, when ya can't sort of Tumuka Krebi. Na where say war master so I will say no be answer gunity sabre no akuafo no bia pe ba bia fa kope bibi fofraye enti nyame empata na adwuma bi twiniti sesia bonsa akuafo ni nyina wo motu di akire ubusa sai oye di adwuma sai ye kua nkakra akra afi ne ye bepa adwuma bi ayo na san hyemudi a wono mo yoye no eno ba beboa ma ogya hoɔden de efra ne sai owi ahoɔden efra ne solar no yatimi enya mfaso bi afiri so di ayekua na eno no womo sisi solar pumps no mo a owia na bokura no ebetimi apompe nsuo de afiri asase no aba asase nani amakuafo ede aye adwuma na sankomoi na wono kokko hyiaye no womo atune din say International Solar Alliance isa na isa nase na yewura John Ginapo wo kyerɛkyerɛ mu sei. Ghana has made some tremendous progress. We are almost achieving universal access to electricity. Our power supply is fairly stable. We have enough and we are even exporting. Our vision is to have a minimum of 10% of our energy mix emanating from renewable, and that even excludes our hydro potential. I've had very good fruitful discussions with the Director General, and immediately what we want to set forth is to work to deploy solar irrigation pumps across the country. Particularly in some parts of the country, for close to like 6 months during the dry season, because our farmers depend on rain-fed agriculture, they virtually have no activity to it. India has pioneered it, and we want to learn from them. They've agreed that they will work with us and collaborate with us. Minister for Energy and Green Transition, Yewura John Ginapo, and a watchless solar irrigation pumps are one basis in Wamaimu Mfasua, Edibe Bre Yakuafo, Wapebrim. Na efibra tetekwashe ebo modia edi koko free Fernando Po edi ba maimu a meka sei koko ayemfa so dia pa edi ama oman Ghana ene koko unya bibia free mu ene miloni adade a enye easy na ewo sasemi emoni koko board ababonte edi atodwa se womo ewo investors a womo eye adwuma na meka sei ne yesika bi wo no mu a na wo se koko board etua edi masa investors no na
anano edwada no na Cocoa Board etimi etua se sika ni nyina de ama investors no na amadebo echemu se anano dwada no bosumi ni na edin kan kra wa afibo na wamu etimi etuaye na sika no 2 billion Ghana cedis na chese busua enye sika keto kra na wamu etuaye na Cocoa Board wie ye no wamu asanso ahye investors ebose nyame ya dom na so amefa ye nko ade a 2026 2027 afini mu de wamu behwe se 1.9 billion Ghana cedis sika wamu ebesanso etua de ama sa investors no esanse wamu hwe se kebia ewo Cocoa Board mu bia no wamu ebeye free wona chese edwuma e woso wamu ye no wamu etumi aye na ewo bra Cocoa Board Chief Executive Officer Dr. Randy Abbey Elizabeth Trofo din komodo eno wo chese wo bra wo ta ba nwa so se si wo ne de ewo Cocoa Board obehwe na kankitinkiti bia abandada no eja ye no wamu beyi ni nyina e de free wono mo na edwuma e woso wamu ye no wo se kwekwe kuafo wamu dagana fo akoma so pa atituni aban no enti wo mbehwe se kuafo nso ebenya wamu chefa ewo Cocoa no mesa nti Cocoa de eso ewo mfaso ye to ansem ne so ne de ani akye mu ewa bato komisa wono mo akache na nanum ho enche ye bia na Ghana aban se nensa competition bi mampani nensa competition bi ya wodi Chief Justice every one na no jode ene ba ye no manfo bebre akasa dia found say oh wey calculated attempt na we every way foforo nam kwan so ba ma na no krampo nam so ma ba fo agimandua professor wodi bi kan ho kire say no kre wono de ba bia wote ohunu say abato komisa wono nso de toa so wono ne deputies ni nyina e ba ye ene ya ena ye ne Positive Transparency and Accountability Movement Africa yani wa mo bon komo na pani a ono ye pani abedi akire edemekwe Rashid Isa ene ebusan so ya tese mo de petition akoma mampani na ya nokre no so ya nokre wo mo de kokora January num ho ba bi mpo ene won de koye na wo mo nsem nie wo mo kire say causing financial loss to the state about komisa ya wote so say won ne deputies no enam wo mo nsa so mo man na boka enti yanyi wo mo mfiri ho no ya number 1 creating a constitutional crisis and amwomoso ama amamra no ye de atwitwiri fom yamfa mra kwan so anya ne yose ye and allegation of misconduct and abuse of public resources seniama aban niama ye de ama won so mo mfanya adwuma no wo mo yusu no rough chese no mo pa no mo de ye emfa mra kwan so nti wenti aban hwe na wonfa petition no nya ne tententem wonfa koma attorney general tententem ne nya petition nti awon ne anyuom nyina mfiri ho na wone so mpaka se ye bon koma no pay no Rashid Isa Edison say Edatuja. As a matter of fact, we've not had any proper communication or any clear communication as to what actions that the president is hoping to take on our petition. But we've put in some reminders and then we are hoping that they have structured ways of doing their stuff. We have also given ourselves a mind that if we've not heard anything within that time frame, we'll go back to the presidency and then demand a proper follow-up. But as of now, there's been no direct communication. We have only kept to our cool because we are seeing other measures or other decisions being taken that we assume that it will trickle down to the point where what we are asking for will also be done. I mean, we have all witnessed certain, should I call them misfortunes under the, or mismanagement and other things happening under the leadership of the Electoral Commissioner to the ordinary Ghanaian, especially considering the fact that our taxpayers' money were being used to, pay her for the work she does for us. We cited some examples like the electoral violences that happened at Ayawa Suwago. Vice President Edema Positive Transparency and Accountability Movement Africa PTAAM Africa. Your friend Rashid Isa, one ne ana oti one sompaka se na chichi nkombo. Na yada so ede sompaka se no etoawo. Ne moma remfi se eye wiase na ebe waboboa no a na ye frɛ ne secure dumienu kase ebo. Na abusua kolebu abaye asabia na wo mo ne nsentrofo adi nkomo ise yenima mansa so ntibi kane no na ukɔ ho a ansa na wobɛkɔti atasoro ho no wo mo wo afidi a ende wo tena so ne sɛ de wo kosima ne wadu ho bafua de efrɛ ne sɛ left no na nso ekoduru baabi na akɔ agye sɛ wokɔkɔ nwonwan kɔfa sra na no so ansa na wakɔ akoduru soro ho eba ne sa yaafo wo no wo gye nana breda so no da kwa bibie wo ho enti ekɔwie na yɛda dwene pa de makɔ ebu aban ya asabia no ne no na mpanimfo kyɛ sɛ sese de abre wayi poma kwa mu
die ntia na ache ne wo mo nkura ne nyina no eye Public Procurement Authority for na ansana wo mbeye bibia je se fa nkratam wo mutumi kyerɛkyerɛ nneɛma mu ye ema empenimfo te ase na nhyira nka nyame sese die bibia wiedu ɛna Dr. Yakubu Siedu Adam ɛde to ho akyɛsɛ ɛnkyɛ bia no wɔn mo ba bɛyɛ adwuma no ama lift na yɛ adwuma na fe akɔbadie ɛwɔ ayasabea hɔ atumi ayɛ ntɛntɛm ɛno akyi wɔsɛ emra ɛdom boa na wɔn mutumi toto nneɛma yi na mmra no wɔn paase ɛdom wɔn a ɛne ɛbɛboa paa ama ebi te sɛ yeyi obi saa na yɛde foforo ahyɛ hɔ ama no yeyi obi akoma na yɛde foforo ahyɛ mu ama no ɛnonom no ɛbasa yɛ nkwa amana ne nkɔbɔ kasufuro ɛnde okuta 500 cedis kura emra ne yɛ adwuma yɛbɛtumi ayi kidney ne bi kura siesie te sɛ blood banks na yɛde mogya sie no na ama apomodem papa yɛmpɔtem ha yɛnsa atumi aka Yet work as your bono so Australia share communications and have digital technology and innovations so Yura Samuel Nati George and Eda Ano what they are to just a bino and 80 Ghana young Caneno near from Etel Tigo and Afe Telecel Ghana one more cambo no my juma and Tianano Yababe Meji Yababe Colabo not just a Jumano et me Akoso Honorable Sam George HSA Sanji Sheye Ebeboa ama abefo kwade abedie so ebetimi agina abrane na okasa semu wo bra enhemudie bi ekoso ewo 80 Ghana honomo wo head office wa e na ode sansemi etudwa na woto so echemu se adwumayefo a wo ewo 80 Ghana honomo mekre eteltigo ho e na afa Telecel Ghana honomo a wo ye adwuma mprempren ebeye 300 wahye wo bo se enya de a se aban no aba beteki over no wo ebeyi wo mu afiri wo no mo ebia wo dwumayini na wo beka se bia mini ekuo we entimi nya adwuma biem ene meja adwuma no nanso aban no nya na adwen se adwumayefo wo mo wo mprempren no wo mo aba beteki over no ebia wo mo beyi wo mu afiri mu na woto aso echemu se sanhyehyeye yi eba beboa pa wo se emre bi atwam kyese eka na sa company mieni ebo ya aban no abrebia na ode ne sika hyemu no wo se eyeya Ghana for yesika taxpayers money ena na wo mu di ehyemu wabra enka sa sika ekura no yebetimi di aye ekwan ahodo ana yebetimi atu nsuo kura di ama obi a o tie mi a bebi a wo no nsuo enimo na mom ye de hyehyem sa no a na wo kyese eye kakese pa ena na ede bre oman Ghana nti otutu se sa de we enhyehye we no ebetimi aboa ama sika na abribia ekomu ewo sa companies mienu we entemo no ebetimi abafom na woto aso echemu se sika eka na wo mu ebo afibia afi we krampo no na enye sika ketwa be $10 million afibia chese eka wo mu ebo no eno enam so ama ban no so e de kakra ebre wo mu ema wo mu etimi ete wo mu eka so na odede nsem ebe ewieye no wahye Ghana for boss eye aseye no eni srade hun ese wo mbehwe na yenkita wondie e wa befo kwanso no ebetimi akoye no nti ena aban no ede ne ho akwakohye 80 Ghana ena afa Telecel Ghana mu se wo mu nyina enkambom se be ye adwuma no ebetimi akoso na Ghana for so ebenya emu egidie enti wei eye ensemo a Yura Samuel Nate George ya wodo eye minister edema communication digital technology and innovations wode aba yɛtoa ensɛm ne so na hyɛ ne nso sɛ secure dumienu kaseɛ ɛne yɛde ma wɔ no hyɛ ne nso ma me sɛ awia yi ɔbaapa no ayɛ de nyinaa yɛ secure kɛse paa no ne yɛde anigye na ba ne nyinaa yɛ secure sanso nim sɛ wɔ secure baabia ɛna yɛnuanom ma no ɛne wɔn wofia ha de nyinaa no yɛ na yɛ mɛma no yɛdi wɔn adanseɛ sɛ secure no deɛ wɔn ɛna ɛyɛ ambassadors na yɛn yɛ abɔ mochi dɔm ɛno nti yɛboa wɔn ɛma nneɛma nyinaa timi kɔ nkan sɛ wohyia bɛrima bi na bɛbusa sɛ bɛrima no ɔho te sɛn ɔfa ɛte sɛn amusa ne sɛ te sɛn busa sɛ fie bɔkɔɔ deɛ sɛ fie yɛ a bɛrima no ho yɛ na mmom fie nyɛ baa no ɛnhyɛ dɛ nyɛ asomdwie saa na bɛrima no nso oni asomdwie na asom nwono saa ne nyinaa ne sɛ wɔbaa bu ne nsa na wanhwɛ yie na akɔ kasa ne ho wɔbrɛ a wɔfa yɛ a mu a wɔbrɛ a onim sɛ wɔkɔ kurom pɛ manfo abɛtwetwe no sanse na chi asɛe ɛtam wadamu no a wɔde amo no ɔho ahote tam no ne deɛ no ɔkɔtɔ yɛ ne nya papa nti ontimi mpie ne nnwuma ontimi nkoni nnwuma so okasa no wɔbɛtu chiki ama wo nanso mɛma no to secure sanitary pad ɛde ma wɔnom girlfriends no wɔnom yerenom
wɔn mama no wɔn namfo wa anom no wɔn to secure sanitary pad de ma wɔn a wɔn hunu sampa difference wɔm no kora nneɛma nyinaa kɔ yie papa esan sɛ wɔn boa wɔn asomdwe bɔkɔɔ etimi ba maa ne nam a wɔn nam asomdwem secure sanitary pad ɛno bi na yɛ kanfo de ama maa no mɛɛma yɛ a montae ntɔ wae montɔ ne sɛ biscuit no na momfa nkyɛ maa no na wɔn bɛda wase paa ɛmaa no ɛhyɛ mu maako dumienu enti bosomi no ansa na wobɛkɔ na wieyɛ na wobɛhu sɛ wedeɛ wafiri mogya kɔkɔɔ no mapie no na wotimi sampa secure sanitary pad ɛna ɛyɛ adwuma no nyinaa ɛde ama woɔ wopɛ bi atɔ a shops ahodoɔ wɔ Ghana ha supermarket ahodoɔ empo provision stores seesei wokɔ pharmacies ahodoɔ no nyinaa no nso a wobɛnya bi atɔ ne boɔ no ɛyɛ sididu 10 Ghana pɛ ɛwɔ mu dodoɔ pint liners bebree ɛnso gum yɛ bɛtumi aboa mu adwuma no ɛtumi akɔ yie paa kwantuo no ɛtumi ayɛ fɛfɛɛfɛ ɛde ama woɔ mesrɛ wo sɛ wo nso wɔ kumase ne nkwado na wopɛ bi atu anaa wopɛ ne baako a fa wɔne kyerɛ mu ɛwɔ Mama Excellent Cosmetics na kache ɛwɔ kumase Adum PZ anaasɛ kwada so estate taxi station hɔ ne mienu nyinaa no wuduru hɔ pɛ old SOMPA pharmacy kwan no mu hɔ no wobɛhu no sɛ wopɛ ne baako afɔ ne kyerɛ mu wopɛ ne dodoɔ nso afɔ ne kyerɛ mu anagye numbers yi 0243 862 158 0243 862-158 na onim mpani abo ɛho enkomo wonim mpani sɛ yankɔfa tete atempɔ no ne yakwampa na da so no yakwampa na da no ne yankɔfa so kwampa no ba bi ɛda no ɛyɛ kwan a wobɛfa so a wobɛtimi ahohoro wo mogya mu na bibia timi akɔyie de ama wo nanso yɛ waduro baako pɛ saa aduro no ɛnna kanan tete no na yɛ yusuo yɛ hyɛ ne dudo kama na ɛwɔ kukuom ne yɛ de bonsua yɛfra no kuruwa ana kɔpo ne yɛ de asi so na yɛtwa ɛne anɔpa wi anwumre yɛtwa no sɛne yɛtwa tea no na mesrɛ pa unya bi na sa wonom a ɛkɔ yie pa ɛne sɛ yɛfrɛ no 2074 ana T74 tete no dodo na yɛhyɛ ɛde ma yɛ nom no ɛno ana nananom asan a preserve no kakra saa ɛna DHC enso ewo mu nti no eboa yɛn ewurewure nipadua no mu nkomi ɛwɔ kɔna ne so wɔ no eyi ni nyinaa firi hɔ na yɛn ho atimi atɔ yɛn paa FDA nso ahwema gye atumi sɛ no korɛ ɛyɛ papa ɛno nti mogya mu yadeɛ bi te sɛ hepatitis B and C eyi firi hɔ wo a ekuro tɔ wo ho a na ahia na enwu yɛ na yɛ kam da hɔ eyi firi hɔ HIV moamoa ne bie no wo mu nya nuru AC no bomode na kopɛ 2074 ni bi sesia na bedi medasie afei wo nso de no da bia meka arthritis ɛwɔ wo so no wo akoma da bia na abo hyehyew wo de na akoyɛ sɛ asthma da bia wo nso na wo pene do kopɛ 2074 nanom wanim ahonhon wonase ahonhon 2074 bɛyɛ adwuma ni nyinaa simple ɛde ama wo ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacy ne herbal shops nyinaa mu ɛsan so yɛ o number 1 immune booster enti bomodin pe bi na fasi dining table ni so na emom hye ne nso nya mo apemfo oba wo makoda nufuo ɛna akoda wo nya mfinhia dumienu sa wo pedodo atu aton a me patchofo ne chem e wo kan shi drug lane ɛna kuma senso Ashton Kolinac Heba ho nso benya bi ato the number is 0246 073 498 0246 073 498 ɛna 0501 628 931 0501 628 931 na oni empani abo emu enkomo yetoa ensem no eso na wonsafo from ne yewura mu ewa akwatia na no nsem wesi ye ewa akwatia no yekoto abawie ye ema NPP fo wo mu num se ade no amfe ade na ya aba amfe ana amfe eba ye ato ni ebinum ni pata biribiri na ato binum nso ne sane yekoye no ba bi o mo tini sane o mu hu ne ma wo mo kyerɛkyerɛ mu a na National Communication Director Edma NPP was no kokro kwa monyoko eye yewura Richard Ahiagba wode nsɛm atodwa kyerɛ sɛ wei yɛmfa nkwakiri kura NDC fo na aye wɔn mo na intimidate nkrɔfo say imagine sɛ Sofo Azoka ɛne Alhaji Wahab wɔn ne nam wɔn mo buru nkrɔfo bere ko a obi anka wɔn benkum ka wɔn nifa na wɔn mo buru wɔn tietia wɔn na so yɛ wɔn aniaya ade no nea wɔn nkyɛn ehunu sɛ ei na pani a wɔn kura mpo no wɔn yɛ obi ahwe mpo ne nam me a me ni hwee me ko eden makoto abad enu nti no ma MP ama meto abana MP fu odi ncho no Richard Ahiagba ne so mpaka se ebo nkomo sei and these are coded conversations that are appealing and trying to extract vote from people who are engaged in illegal activity. Then on the day you saw what confrontation happened unprovoked by the vice chairman of the NDC, our senior brother Sofo Azoka, who in a very violent way accosted an individual who had not said anything to him except to give an interview, give his view or report of what is happening, and then he accosted him
abused him in the manner he did, and then his people slapped him. And today, as we speak, he's home. He's probably watching us on TV, and you're wondering, what is this? The implication of that is that it heightened the tension in the environment, and in most likely situation created fear and panic for most of the people who would have come out to vote and not to come out. And we believe that our victory lay in turnout. And if people had come out in the manner we anticipated, would have won that election. But a systematic effort by the NDC to suppress the vote. Richard Ahiagba, wano kasamafo, edema wasunu kokroko amonyuku no, wano ni yate ne nka no. Ebusia kope time heba mixture ni bito. Sisia. Hwe enne no ba pa kan asem bia no pa no senka wote ya. Ka be hunu se ne mano aye din nyina ye time. Ye Ghana today na ase maya no friend. Nanso me konya time ni bi nom ye no, ene se mano aye din am dia betena ha kwan yo. Time heba mixture no. Se waposo ene ye wo ya. Malaria na achew. Anasa aduane kura si ho wontimi ntibi ni a unya time heba mixture ni bia eno nso huhuru mogya num kama na yi muamoa malaria moa ni nyina eyi ni nyina afim na atenetere wapona atenetere ntin num kama ewoso nipadua no na afa bia ese emogya ni di akoba nyina no awoso na emogya ne di akoba kama na bibia atumi aye fine na se wonya bitwa a ebeboa wo ne wabusua nyina na bibia aye fine na sene nso ma me say ye wo time HH mixture ene the capsules enso wo ho edoso pa eno nti yankomra esan say se wonya time HH mixture ne the capsules ni bia wa jonso mu hawo wa ojonso a emaye papa ojonso a ote yawo ewo mu ansa na obetimi kura jonso kakra no na wa bre me pacho uhia time HH mixture ene the capsules we immune system no obetimi abustu ni ya time HH mixture ene the capsules aya kanemi enu bom sa why aha afei oba na bema edu anwumre na se wuwura bema yentimi mfra omi wura sanse wontimi nwura oba no nso wada ho a asa nanka ya san bo ka hire de ato ne so wo beda da no ani ho de aka ho we na mkoka obete ya nanka se wada ho ani mesre opa anya wo de no a na emom ubehia time HH mixture na sa niema no abeya wokomu no etimi ayi afiri ho na ho atimi ato enya na pharmacy ne herbal shops nyina mu ma ne mema wo bi atimi no na emom koda wonya mfinhia dumienu ba wo ma koda nufuo ena oba wonyem wo de sa aduru ya menko ho ansa why wo pedodo atu aton a me pacho KNG heba ya wodi nro yi ba ye no Dr. Tafrija wo se ono ankasa ne personal number gina frɛ 0244 417 669 0244 417 669 na fe one no abo enkomo abusia ye nyina we so na ye ntwa ye hu sima pɛ emra ye ba kase ne nto aso akwatia egina museja Point homeopathy clinic Ghana had obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjojo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjojo kidney problem prostate de ye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no hudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi
EB anoma hwɛ sɛ wakɔ hospital anaasɛ lab ama yɛhu sɛ wowɔ atridie malaria yi bi ansa sɛ wopɛ tam herbal mixture enuro dodoɔ atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ɛwɔ Emrom Abidjan House ana baako so wɔ Atonso Monaco Junction ɛno akyi wobɛnya bi atɔwɔ over the counter medicine sellers ɛne herbal shop dodoɔ na emu frɛ 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adane ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoɔ yi atum Kweku minim sɛ wayɛ hye mekra manane nanso ebɔne nhyɛ wo ho a ɛmba so Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. SOMPA FM. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Et dans les vieux mis à condom. Les condoms mouillés, then it's not on, but don't support as a condom. Tontonte yenum sane afadwen ne afadwen ampa say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo nipadua no ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden tonti na 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti baby a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana baby to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratoe yi atom SOMPA TV Emma Akatuapa. Sanetie Emma Akatuapa ampa yemuamo esanso mo akwaba ede ba SOMPA sike odumienu kase ebono eso afe ye transam no so na akwatia ene yegina kane mrase badwani a wowo bibie ni anwaso bekwai wo ye so no ba Honorable Kingsley Aboajejedu ene din na wose akwatia nkugu a wo mkokodi no enu de chiye yi no efridi wose was wono wonfa so bo nkonkobo bia na mmom wode bebo wosono ne mpanimfo na esanse wo montie dodo no wo motie kuma bi enne ka ho ama sa ntwodi a eba ye nyina aba me de me mfa no tra se de asiwa kwatia no eyakwatiafo na ato abatia yin wo se MPP fo ye bu nkompon ehwe yechi edie ne si ya ama MPP ene enya akono sei na se ye hwehwemu wi a ye behu de enti a ye lusu akwatia me de behye possibly incompetence and ineptitude of the party at the top eba ne sei edie be ne si ye se MPP pa achimam yakoto aba edi nkunim bosume nwotwe ani yenkoto biemu a yakodi ntwo enka enye se nipa na rezani o ana watukwan aso o mabiem ana se court kura na disqualify no owuo ebra so se MPP yeyi personal interest free mu ne adwin the group interest si anya ne saade a ene potoka semiasi coming events cast their shadow ye enna waka na brofo no wose se sunofo anhunu twene na wo mo bo na sasa no wo mo anhu nwom kura wo mo to faase a ene 2028 ebe wie wo mo pa na ewie no wose de ne wire firi ne kuro hene me wo adwabo ase bia no woni no yira
de ntia wo ka we ne se so ne pani adue na wo ne pani nso a eno nso due kwan a wo mafa so man pani dada kofo wo mo ntie na asem mpo na wo de aye biribi no ka ho pa na ama so no tete awie sa mo akoni adu no is at the top. Ye ka kwa ye fa so ye meeting. Nti opani ni fie e na 7 semfun se ekoso. Ene president kofo etimi ba abontin be complaini say ye committee am frame me because enim say o opani ba be ka fa ye so ye adwese de ye mfre no. Abohwema gumasum say even the few panimfo a ye frɛ wo mo no omkotena ho a o kasa na ye hekel no because the decision has been made ye fa. Eno yowura Kingsley Aboajejedu kane bibie ni anwea so bekọ amra hye badwani NPP ni na atese no wokase na yeda so ejina akotia anano ebenada no na adehye ye wa akotia ekoto santene ti waba edi yi won mo amra hye badwani na ewobra na abato no ekoso no mentimi wase bi sore ewo third vice chairman edema MPP amanyoko no yira Masawudu na afei vice chairman edema NDC amanyoko no yira Azoka Entemo na amarebo echiemu sem yira Masawudu yase no wozongo area ena no wo hweso na no woni nsentrofo edi nkomo ewa na chese chamazoka waba no ordinance ewura ne hwinimu na chese wo kasakasa ne ade a Masawudu se wanka bibia chese asumdie nti no ena on the open baby still na chese Azoka edi nachi ya wo kasakasa di nachi nti omukogina baby ehwo no kura no na post 4 ho no mu a video se babonte no ye nyina ye hui de ekoso ema mentim wase etimi esori na eno nam so Emma wabra abato no kwa wie ya pe NPP amanyoko no mo empanyufo mu mebu no eye central phone hie mu eto nsa de fra IGP say asam no babia kwadu no obehia tentene esanse wose IGP ene onipa odi sanya brasem no yesi Azoka kra na ne boys edi wo mu achi kra no ede ne nsa etobo yera Masawudu a wo mo chese wose aban no ene sankofo de ene wo mu edi ento wo mo to nsa de fra IGP say ombra na sankofo omudi sanya brasabro onchi wo mo na embra no ene wo mu endi na ene ya me kasei posifo ya wo mo ewepo e mantemo asase yenhwehwemu afa sa asemu a esi ye no enwo na wo bra centrofo ene DSP David Fianko Ochre wono public affairs unit ewo Eastern South region police command wono mo ene wo de tu dwase wo mo hye Ghana for botichu ene MPP abanyoko mu panifo wo chase wo mo di kan ama yewura Masawudu nkrata ama nako ayasabia akwrese ebia wo mo board no bibia yo okay anase no ho ba bi aka sankra na posifo ahase aye asem no enhwehwemu ento wo mo simpempren de posifo ahase results na banti no posifo ahase ya wo mo eye asem no enhwehwemu eno no wa hye Ghana for boss baby asem no bedu bia wo mehwese atentene ebeye adwuma na sa atentene ebeye adwuma na posifo won ba ya asem mu hwehwemu no eno na oswafo abedi akire ya ohwe communication digital technologies and innovation wono ya Sam George abedi akire wono ya frano Mohammed Adam Sukparu wono na ka say was na ye ka MPP fo mum na wo mo usun wo mo nka ya wo mo nkọ hwe ya waso wesu ogon wo mo nkọ atiwa na wo mo nkọ hwe ye nkọ akire kura ya waso wesu ogon ha ya ni a wo mo ye bra na wo mo otumi na wo mo tete NDC fo sitting MP Sam George na say guniti na wo dwane running for my life enu bi na no wo ye na so ebesin ne sa nipa yi yete ho konumtifo nyina wie ye nso ye hunu ne yakosi ye ene emframa keto be fa mo ho a ne asisi wo probia me na bo petition pa na nkanye MPP fo Sukparu nsem ne ye. You see, we're in a country that yesterday somebody did it and went scot-free. I'm also going to do it. And that is why we are where we are. I condemned whatever that happened at Ayawaso, and I condemn the actions of the then sitting president, how he didn't treat the matter with any seriousness attached to it. I condemn that. And so what I am seeing here in the picture, and yesterday I saw a petition being petitioned by the National Executive of Opposition New Patriotic Party. Well, yes, it is good to petition, but you see, sometimes that's why when it was yesterday, they went silent. Today, it is about you. You are crying that people should come to your aid. Today, it is about you. You are crying. That is what I'm talking about. That's the hypocrisy that I'm talking about. In as much as I condemn, I think that it shouldn't be a New Patriotic
New Patriotic Party. They should not. They don't have the moral right to partition any police in this country to arrest when it comes to matters of election violence. Abusiani ati ye Yerua Mohammed Adams Sukparu wano so afọ abedi ya communication, digital technologies and innovations ano wano na eche say ye pe obi amana kansem amwa kase the petition koma prosifo ma ye election related violence mu hwemu a na nya NPP fo ene yenkwa amanone na yenkwa wie kase no na amanone no nso yekọ UK Ukraine na afi Putin wo maboboa no United Kingdom ai twaniti afra ne UK no wo mo nya adaja boaboso na wosan wo hwene so se be ye na Putin woni Zelensky ntambadwo na anu achi obia so ebede ne ho na wadi ne nkuinti wo mo ababoso se wo mbeta Ukraine achi pa se fum na adomaboa amasa sunjwe bu a wono mpese Putin ne Zelensky nom no wo mo atumi anom ewom se womo sesiei Putin ye kasa wote China ton hwemudie kasa ye koso no wo wase nanso wato nkrapa e de aba wo chese hwemudie a womo ye e wo Paris France abrochimamu ene ya woi no John Haley ena ogbo amane ye chese Kiev nyina ene ne dom no wo moni abre ho ye safe ne manyina de dedin se ye ne poso ne nsa aseso babia e de ye na se be na sa asundwe we be koso atena ho no womo hwe ni mu se America bekoso aturu Ukraine ewo na chi saa ma asundwe no atimi aba na wie na NATO chief Mark Rutte en wono nso echese ewo botaye pa nti asundwe we woni abre se emrem ewom sa Putin ewo China nanso wato wo nkra echese nhyemudia wo mudie nyina no nani wo baabia na ne dom nso atwa ho ahia eno ena Mark Rutte ka se wonsu sese de na Putin wo si kasa no ase humbu abi kura sanso abono ewo sa asundwe mu nenso ni nyina echi no wom no de bebo won hompem aboa se beye na ebetimi anu masundwe abu anu na se koba se ensutafo didi ne a ya na mamfomfo ho adwo mo enti Russia no Ukraine tamodwo a amaya aka nyina nso tituru wom edipa anu ni samonu ne wom nso ho beto na abusia ye sori suwe no ase nso se ne Black Stars gina kono enti donku ya ye sori no a no mo de hye so na eno na nam so ma onabu Kofi Adams ono eye so afo ya ohwe sports and recreation so e wo man Ghana mu wagina mu e de trinkwansem ne edi kan kura e de afamu tentente we de trinkwan in advance na emom wo ka de a kire won se wo mu kọ ya wo mu kọ enyina no wo de oman no 30 million people eno wo mu de wo mu nyina egu wo mu kọ achi e de akọ park no so e de akọ akọkọ no eno nti wo mu kọ no mu fanshop ti so oman ni nyina tai wo machi aban so tai wo machi pa no wo mu kọ konkoden emfa mu oman no na wo mu kọ enyina no so no wo mu nya si park no so pe mu hu ne ho se eye wo mu nko na ekọ na emom wo man ni nyina tai wo machi a wo mu de oman ni sunsum e na ekọ akọgina park no so wo mu nko no mu mfa nkunimdie emfa emra we ye nsem a ensem de ya osoafo a ohwe agudie ho nsem so e wo man Ghana mu agina ban na mu ato e de amane Black Stars of Ghana e wo eye ye ne Chad akansie ya eba besi ni nyina no eye 2026 World Cup qualifiers a ye bono eno ho kakra e na ye de ama wo no we abusia we su na ye gina na nsem a ye de beso mo awie no ye de ni nyina asie ensem a wote ye no na poso bie ene se bra ben dombiri makoto na so yire e wo fijai eno wo ka so afa ho ma ye nsentwini kwekwa de madinani adi akira posifo nso ye mu nhwehwemu sanso ena nadmo adwumako no akoye ncheche ewo timantemu a ne nyina fa akosombo dam no kane so afo na hwe akwan ne akwantempon so asenso bo akekere se sa aban wanimu a womusa eye support keke of ankonsa wam kwan no na nye fully funded kolebu womo bridge de ye de frosoro no mekire left no a eseye no mpanimfo sesese de abro yipuma kwa mu a wono ba bayo nemo wo bo mpaye se betimi harvest organs ne bi na mapomudin bi a ye kwa amana ne kogye no yetimi aye wa ha Ghana Cocoa Board akwakotua eka bi a esombo 2 billion Ghana cedis e de ama won mo investors abusiansam na ahodo bebre eka we no ho ena nuan mo miensa ye gi adwa e de ebre wo se ne so se secure sanitary pad adawroma ene yetimi e de nsem nyina e de bre wo nyo no 2074 enso ebo ye chidom wo bra na time herbal mixture enso e kan ho nsem yitwa ne ho e wo SOMPA 106.5 FM so e wo nkran ya esan kobu dichi
ɛwɔ sompa adwasuo ɛne yɛ sompa 93.1 ɛwɔ kumase ayiko 100.9 ɛnso ɛwɔ kumase Adafapa radio ɛwɔ France Paris abrochimemu 101.1 ɛne yɛ sompa takra de yɛ 103.3 sompa takra de no ɛna afei sompa tachiman 106.1 98.9 ɛwɔ sunyane 90.7 wɔ Nkranza 101.3 ɛnso ɛwɔ doma ɛna afei Kingdom 106.1 ɛnso ɛwɔ Mankasim sompa FM ɛwɔ decoder no nso yɛtwa guye ɛna afei Facebook no sompa 106.5 FM Accra YouTube no ɛyɛ sompa FM live o messages no ɛdɔɔso paa na ebrenu nti nana kemensa ba force nana yeboa master planner junior ene keke kasoa munyina komensa plateau messages no ni nyina yadamase bebre aha ena ebrem yakwan eme yade kase no asi ye no ate yanka no eyemme obrempon nana kwaku ampoma menimenu triple amai ejapia apam dada ena OBAAPA nana ya keche ye kwei mobro wasem eyobi asem eto amoso